na wantin kokromoti anyi bi anim se umawure no ahye te se kota na enebe hu a mampani dada kofo aje se gentry giant ene owura Canada Japan asoa na no agu no so asema Canada Japan ka nyina ne se mampani kofo o kai se mbre bi o ko ne fie wosu obu agwa owura hwa kraman pa anyi go wobetia mampani kofo hey what are you looking here was a wapam no wa woni konsan so ne ko tire pusi no ase akwara oba behwe ofie na yese ye manaduane ane nyina ne se wo se mampani nim se wonde nkowura alankyere maten na na opese nka wogina na yeto ne so ba efie mpenu ne dumienu na wogina ma MPP amanyoku no na owura eye Canada Japan no amba meta alankyere maten achi ama ono ankwan kotu franka ne mumota na na dodan kwakufu adu achi enuti no ene one to kwanta o mapa isanse se obi etan wa wotan wakokọ etan wo fie challenge na eno ena owura Canada Japan de nsem betu dwa wo chire mu ne no ena mampani dada akofo nso na so eye ede nsem aba betu dwa eche se obia nam kuremu ha na wo hia Canada kompre ko Japan a won kan che se woye kontomponi papa waje se mo kan nyina nkura bi anim wose wo ma ne fie mane pam no da se bia ko anase bra anase bedi wose Canada Japan tim ba ne fie na wa toduane no a wo mote pono ho Canada ni di ahoro mo sa di kama di komo na MPP be ko yie ne be si yie ne ade nti wose ono kura de asam ne beto na nim wa bra wo aburochima mu wote se Canada Japan owura yi kase wono mampani dada akofo awode konson fie no wose ne hu dwiri na ne nwanwa na owura Franka Jekuma wono ene twiro anase okasa ede mampani dada John Jekum kofo no en wotintim krata de ba bonten HSA enka bayanka MPP amanyoku no se kamya se wo munwura fita no se enwa keka kam enwo ne kam no so mahase AC o manya sem na papa fansi ena asne erom de aba be hata eye kotare so na se monte so na manfo hwe bi wo se be ya kema amanyoku no enhoro montade wo monten sa asem bi bakora no montena kokuo mu na wo munkasa se ketrema ne se hwe enya asem a wo moa enumudi yantu aso na yankoso nyina MPP osunu kokuroko eshi wurado aso ye ho na ene ya beto dwane na monten a efie mpini no bi sia no yenyanko kotakora na so behu ba womia for 2016 ba womia oneko ba womia all the way ba womia ekome na fefa monten ni nyina ne se wompa je se Dr. Mahmoud ba womia wo no eye Franka Tufo abadi akiri edima na nado danko akufu ado akoto nsemi etwe wo machi bia fom pradadadadada ati so mde wo maru ho akwa kosunsu mo no tifie no kata bi tentambonten kire se 2016 MPP for ezi owura bawumia se wono enyina party nanim na won konkokonkoden na ne de oni NDC begina wo ni CPP begina wo won konkonkopre mankoni akonwa eno na MPP mpanifo edikrata ba bonten se wo mo de so wo mo da no mo dwene wo mo ntino mo biase wo mo se NDC kuya tie akonwa so yi mampani donda mama de anim wo mo se wo mo pa manyoku a te se eyensem mone pa wo wiase na ye baako esan so wo mo se aban no na ahye da hye kokwasa yodium na wakoye sankra tedia ba bonten de ba be se MPP asonju mo wo san se owura bawumia no kra no wonye na adwe kra da se mampani akonwa no wo ba be primpo no akwa so nempo se yeyiri mpodi anka no kra de ke yase fufuro na yenyi no na wono akwa sheka na nan kokuom akwa ye ne posters dia ba bonten de MPP amanyoku no kire se omunim ho hwe na om de sobo no ye chekire se sumina so ade a om de kwa so mampani ndondramani mama ene NDC amanyoku owura ye mosquito general we odimu akote om kire se NDC fo adwen bonne ena kire se om de ye sa de mabonne no se de be ya ebe de ntoto ye be ba MPP amanyoku mu na so mo kan nyina ne se wo mo ankasa de se tire we eni tire kan chesa bonte sunni emefa nkonkodi enunti ombe gina mo na so a bawumia we na do se wo pe amampani konwa bia dinti wo munim ho hwe NDC fo ene sechiri yanto aso na yemfa ensemfoforo empia wo na obehwemu a wo mampani ba kwa wo gine din pa agi udin wo my Ghana yi amanyesemu George Odisika Agude ene CPP amanyuko no ene wodi tintimai pa egom wo hwe fie mpini enu nan mu no a na wo gina brande pa a chese ene gbonde no bia ma nsa so sanse papa no pe fans pe swag na ebeto dwa na nansan mu se adumayefo a no mu ye adwuma wo mo senate chese sika kakra nkese wo boaboa no na ja wo de kwoto aban futum na da nchen kwa ma na adumayefo no
kɔ omo pension ho gyemu a omo so betimi de atoto bibia die aka che se me yire me koyi me was state sika bi da ho kwasi wie school afato an so ne ade no omo che se aguda fa sika yi e de atwi na num pa ne ekɔ no wahwina mo akese a ne nkwan mu hu nkwan wom na mayem se twom o matre so ne si nam so o de nsa si fufuo so ne si onhu fufuo no watwa di nam no wawie eno wawi sika nyina enye sika ketwa so my Ghana sika fufuri eno na asem kokopie court eno mo kire de se wawe nam a beba be home wo court pa wo nam no so na eba ne se yese mo ka se obekɔ court buso miensa no a yese ne yam di ne wiem na wadodo no da ho ene de ne ko ye hospital so nkokoda woda hwa ne ho to no cross mam kuku me hunya ntome me da ha kakra san se me kwa kodam pa de lalai ene sumina so ebe fifi eye kota wanti ase da no na woda hwa nyame ya adom nyame na dwe se so koda prison enti ene wo ma no ho ato no enti no rada na nyame ye se mema ho ato no akoda prison wa wadi sika bada ho prison nti o matwe se tere de o person o kase me yare still o mo so ho ato o se kwai en ya man so edna kwa koto prison se bo so me miensa o kwa kotwa na se o kono oba na se manfo se sika so bedi bie mu anene onu ankasa twokoyo koyo yanto aso na agude ne nei o rasie no na mwe ene prison ete ye to asem no so na mampani ndondramani mahama no no so ene ne ho asem abayi we nya asem bone asempa ne nyina ne se wahyebo na ebo a wo hye no wode nasem efa owura okujeto abrakwa anum ene kaye wono eno yesofo obedi ekira wo hwe agumasuya so wo kire se emfie empinu ene edumienu anase ebekọ na wi edumiense ebekọ na wi edie na mampani ndondramani mahama school yi wasima ko hani adunum SHS no wasi suku mako hani adunum nye se bia wode pikase ne kuma kwa kobofo ma ye na adwese mba besia kwa kotwetwe twantoma bie ma ha wo si school dan ya wie apentim aprastem atwetwim aya blackboard ne ade ne chese di nkonwa sisi sim de teacher ne kwa kotena ho a chese wo mba be kira de na okujeto ablakwa deputy minister honorable wo kire se asemu amampani Dondramani Mahama aka nye se bia wo tentesu egufom na wode na no anase ne ketre ma sanfa ye bosha wahye a wo prese ebo na wahye no obedi so 40 e dia bo my Ghana san say owura okujeto ablakwa e kiri mu na mampani Dondramani Mahama wo ba betre konwa so eno hye bo se so de ade bia be gura to pra enye suku sem isan se wono de suku sem de ene wo pepa enoti wo bomoden se suku sem ebetimi akonkan e wo my Ghana mu eno na owura okujeto ablakwa esisu dia se sa emfie empenu ene dunsia ya ye bekọ akoto abadie sa bere bedu no na ekamia ye se o my Ghana school pa de this obi a why na adwe se school dem want na hoda apatu presu men ko school men pela school dem men koda just sankofo no shuishan wo pen ye le ne hobby na amane sana se school abeko pa dia by 2016 die na o mampani Dondramani Mahama ne bosha wo she nyina no abamu awiu ene ye beto yanto aso na yemfa ensemfoforo emfa emre wo my Ghana yetimu se obehye ne nso a asofo kra timi twama se ye akonchene daduasa na emom ya no nsuo kakra enti ne nsuo ya de ehuhia nsuo no so wo nom a omo chese o ye fast ni we kra da air condition na afa na ase na mframa enunu emo electricity ene de bema na obehwe a wo man mu abetodwa enrada ye diaba betodwa se ya tututu eye nsuo buum ne nkene buum a chese ne okeka ka bomu na ne otwe hu nwi buburu ja a chese sesa bobo no enye yi eno ne ne aba betodwa se wohwemu a na empanifo mo enema ye nyina mahoden kania no ena afi nsuo no sese hwe nsuo no a ye de wo hamu nchichemu 52% ena ye de atomu na ahwe nyinam kania no so wo hamu nchichemu 20 enwotwe akiripo enkron ena ye de atomu eno ena o my Ghana fo bebre esu se ene na asem ena ato yen o sese de ye ne atum ye hwe niema mu kodura akire pa so obehwe a enye nne ne ye kire se adwumadie yase ya hwehwe ma ye mpensempense mu bebre na ye hwe mu no ekọ 150% na fe no ye de tu dwa ne hu se na enkoyie emma consumers inti commission ne tenase e no mo kan se da bi se ne ade ni sitie na sese yetimi ye de teso kakra na ye teso e de nti ne ye de ne de teso ye teso ahwe se e be ba mpempenso bi a sika no be so ama o matimi aye o madwuma na o matimi asen aye den ato crude oil na sese en edi enya no e de meti na mesi crude oil di enya free se crude oil la ye de generate electricity no ne ye den ne bo edin inti ne bo edin no gas ne ye fuel bi a ne bo no ede efu nenso so gas no e ho ayedin
nti ho na ye den no yentimi enya de ye pen fan generate electricity but sika ye de amom sese pudu a ye de amom omo betimi e de aye adwuma na ye hwe se nyom besi abaye adwuma ya amfa ni nyina so amom efiri se ye pese ye hu kakra na ye de ba omon adwuma omo de beye na afi ye hu se ne ye ba ye be kono yes 78.9% for electricity and 52 for water. It is a different classes ni nyina no obia de akosoro 78.9 and a water so obia de akosoro 52%. na sasa nkro ya ho na maame a ye hwese wo kase nana ye dwantoa asema wo kan nyina ne se won wode kokobo enema anyinama hoden edumadifo no ECG fo asema wo kan nyina ne se wo bo mo kokko ewiasi ye se ye de so wa ye de asoma ho na wa ye ma dodo no ebisa dodo e de firi wo ho eno ntino se wo mo e de ntumu wa hamu chichemu aduoso enwotwe chiripon krono 78.9% ene de ato anyinama hoden nim na o my Ghana ma ye te montene so ye ko baton suo ne enchewie ne nkate ene kwakotua bututu die we na se maye o madwen pa se o mba be dundundundum light o my Ghana mpa dia ne asotro fata wide mawo o chese obehwu o maso obetwu o maso papa o chese asotwe kra o de ma ECG fo ni bi ene se e bi kra no a wo makatua mu ntua ena fi o mo de bi no kra ba anya de se o be soso mo bi atua ense mo kan ne yete bi tutwi bebre na ye de ma wo mo ebi wo hwa yetimi ka se o mo petare fa ye mfa ma wo mo ebi wo hwa ye bo mo kwa adu ebi wo soso a fine bi ana bibi wo hwa se so mo tua ye mo tua nti na so twe ne de bebre wo hwa ye de ma wo mo ebi wo hwa sisese kra de ye adwense ye de beba kro akratem ana se radio so ana se TV so se obi a wa anya na adwuma na ye bebo ndin se wo nya wa adwuma nti no kwadu de bebre wo hwa ye be den ye be bo wo ma ye be hwa ma ye o madwume eno so mpo ye ntwen nka se mo nye wo madwuma ne ye be make sure san sakra na ebedru ho no ne ahwe ama ma ye o madwuma yantoa so na kire se ensemo a etwago no maka no yade se mo be kan no machimani e de ato nchesan se da bia mo ka na mawjai na monye hu de se muye yentoa so na multi TV eyedwumako sonko a wo my Ghana obia agi atum se eye komi e konkan eye special edi tintimai wo my Ghana mu a eboa manfo no enam so e ma manfo etimi ahwe ha ahu se emode mu a multi TV ebo no se fatase ebo maba so san se oba pa ne fre no awuraba edonti o mafre multi TV awuraba ni nyina ne se adwumako bia ye hyehye sonko mo de o mani tue mu gine hu se adwumako ahodo bi bomoden wo mo dwumadi mudimo watimi ato safre multi TV mpanimfo e de abasobode chinchenchire ne kuntunu ho ne de to na chi se kufu ntimi antene mu e de ase o musem a kire se mo piafo adwuma mu ye nyina ye tentento no na ye hwe de mu ye mo bo my Ghana e kansem kire yen emye ne jijejeje ne mehu no ma e koso nti multi TV mu se fatanti abasobode a konkan ye kire se mu e na mfiem pinu enu dumiensen ye hwehwe adwuma ye koso ko a wo mutimi e konkan e boa e ma wo my Ghana ye tumi tumpon wo amane bone ensentwe dwuma mu ni ade de anete se mu gina brand wo mafo mti we de monem fanko na mo fanko che se de mu ye aso ye ni ande de ebo dwumaku awdo bebere be pie ho nanso hwehwehwe mu ano na multi TV ni ayete se eye ahabayira ye fifiri kosoro ate se ye monkofum ebo amanfo enti abasobode de ye de amaye ni a na esefata ye nyampa ye dina sabaso body chinchenchire yiso na ya dan ye ho aba ye dan ye ho ba ye be kwa kofa amanone ensem de aba ensem bi esi e won kofa amaso ye na ye homra na ye famro yenkwe na yenkonkofo amaso na yenkofa ensema hodu a etwagu enfamra ene de ye tena alufre bobonframa no mu no yankoba bia se Iran abontene so ene ekoko fira ya yakwakọ hye batakari ene che na ehwa ekokodu ye ni nyina ne se Iran na mampanin de atodwa wo kire se sisi de wo ye no na ne ensemu a etwagu no Iran ena ene ye koye boframa na san de aba besi ye dan ho ne aba ye besan ba betoa so de apomden de aba betoa na apomden ne ye hwe ya de ani din fefe feso din se money ya de dwamanfo syphilis ba bi e pese ekoye ya de no ye be kọ ne akwa hedi nti ye honko an ye na dwuma ye dan ho aba and then so ye vetwa enkoma ye din na no ye hwe syphilis ye was stage 2 no ye friend of secondary stage 1 no primary, that's the primary stage
stage 2 no secondary secondary no chronic fever so the bia so ho ayehye wo ho adobi it means so headache, all these signs and symptoms you have to rule out certain things. So unya sa so yeah was a doctor for a boy really out they can really out malaria as malaria parasites. They can really out typhoid fever. They also really out anemia. They really out a whole lot of pneuma and Sunday bia ya Kasee syphilis test na se bia show positive ayetimi ejina so. They also means stage 3 the tertiary stage of syphilis. Tertiary stage no no na say they no edidi unipedue mu a ekọ unompe mu etimi ma wonya chronic joint pains yebetimi afre na arthritis and say osteoarthritis and no na say syphilis no edidi mu and say kọ unipedue mu eye say the medical no wonya sa ensinsanso we mu nyina na we need to ascertain. Doctor has to take a proper history. Now tertiary syphilis no etimi is the ensinsanso bebre by a brabum say obi was syphilis na be tertiary one and I say when you went to me and treating year or your barness or war microorganisms see it may cross placenta barrier no ema akolana or one no so no otimi enya sa syphilis CV na say when treaty ni year ensinsanso ede ebana no akra ne maame enyi sen na wo no during the delivery no obetimi akache sa T palladium see ekoso syphilis abetimi so ama when your condition be no IMC immunocompromises eno so no etimi ma immune system no eba form you become very susceptible to opportunistic infections. It's other HIV and I say HIV more wakra to me body no ebie emasa or how we etimi eba we the muntem. I was wakwaba very I can see and I brought me the Kasee mensa capito. Me began you may say and nature wa wanicha. Satin ka coffee gin and one so atoto a de abegina ye de ebro ye de ka hear some listening here Abrante John Mensa defender obo ne homode Ghana Blasters wa yesahene e de amaye mebi atwam na nansem ne honsem aba chese omanfo bi na ehwe ni mu se nkebe ya Kasee apia Santo Samfre no na Ghana ne Egypt akansi ade ya nim no omra no mesi aka ne bi emfamaye na ensemi sorry no Ghana fo bi na ana aka nsem bi e de afa na odi opani ba ko ono so oye technical director e de Ghana Football Association friend Francis Otiakente e da betu ja se sansam ne de onyi ni se ebebam enam se Jomensa bisi nei enya de se osi akan e oboboku bia mu empu se o Ghana ha e no no a etente na pom mpo a onyi ni se oye de ne be kan Blasters no animu ya e betumi asesa bibia e de ama Blasters nti be ya omanfo nsem omo eka se wo mra ne adenya no wo mo entwa so no yenya bibia ema coach Kasee apia no so betimi aye na adwuma na bibia so akoye kama so e de ama mo ye hwe ni mu se Richard Kingston olele de obeba enam se na se wa sha se a woda gu no so aba be da pon mu e de ama Ghana ye fre no so na afi ye mehwe Kumasi Asante Kotoko enkra eba che se enne ya abrante e fre no Rahim Ayu eye abedipele ne ba ko a ono so na osi akan ewo mam ha wodi nani echama no ne kakra wasan ba mam ha no sam media kotokofo ene no aidi nsawoso awie amane wama doctors ekotoko no ayehwehwe na pomu nyina hu se ne hoden obetime si akan de Kumasi Asante Kotoko enimanimu ya ide embenifo kire se de ose womone ne ka ene enkrata womone na ebesensa ama watime si akan makotoko no womo aye asisi ade betime akasi sudua se abrante Rahim Ayu so adanani a osi akan ede Kumasi Asante Kotoko we ensem a sambe so betudwa ye de emomafo ena anyume ye frɛ no so na Globe Premier League akansi ekoso ewo mam ha no samre de Ghana fo bi na ene de so bo ebo Globe fo no se eka wo mo de Ghana Football Association wo se wo mutua ema wo mo na eye clubs no so nya bi edidi wo mo dwuma no besi nei nya de se sika no atimi aba
na Glow for mpanyfoɔ ɔpani baako a wɔno na wɔhwɛ ɛyɛ adwadie ho nsɛm so ɛwɔ Glow aso ɛwɔ Ghana ha ɛyɛ Mr Dominic Icha ɛde ne nsɛm kakra ba betu gya kyɛ sɛ ɛnyɛ boapayɛ sɛ wɔn de ɛyɛ football association ne ka na wɔn ntua sɛ sika yi ɛmfa ɛma wɔn mo ne mu nneɛma bi ɛna atwe wɔn asɛn kakra ayama saa media wɔn ɛtwe a ɛntwe a ama ɛka no ɛda so da hɔ na wɔde bɔhyɛ aba sɛ animanim yɛ deɛ wɔn egu so a wɔn toto nneɛma sɛ bɔbɔ kwa ahodoɔ ɛwɔ wɔn mu ha nyinaa no betumi anya abɔtra ma wɔn na wɔn sika a wɔn de ɛka wɔn de wɔn no wɔn so ɛde aba nti wei ɛyɛ nsɛm a ɛkɔ so Glow ase a yɛde ɛtwa so ɛwɔ ha yɛde si a na hyɛ no so atenka coffee gin adaroma na nwumire so so yɛnto aso a na yɛnom nkɔ n'anim label no ne asesa no ba ɔgya no deɛ ɛda so gyina medin de Kasee mesa kapito na na gye sa to aso ɛde Kasee na bro Emakwa badis mama yensan entoaso ne yefa anigye Kasee entoaso emawo abrante baako ewo wo man mu agye se eba se yento nwum a obɔ ne homoden pa wo tata me ka na to so mawari otom nkrampan asakra wasa kofo kwa de wo kyerɛ sɛ okoya wo bana manfo kyerɛ sɛ ni danka bom wo se danka bia bom na okotete wasamba kwa yentoaso na yembɔ ne taw na yensɔre so a abrante two face kyerɛ sɛ se de wo no ankasa wagye atom ɛsɛ ani idibia wone no afafuro wabɔmɔden de na afrompa mempa no mforo ye no wafrompa bɔne asane esisi mamman de ahya baba yi ninsense twon a kyerɛ sɛ wɔse ababa no nyem ɔyɛ ho hwe enye yie enti sɛ moka nyina ne sɛ ɔbɔmɔden sɛ ababa no betimi ahwɛ no ɛne ɔkɔ maternity ye ho yi a wɔde ne bedi na kyiri de na akɔ na wakɔ ne akɔ wɔ ne mpane na no so na de mama ye de ene nsɛm de ba ne nyina ye de asi